ye me kan say di wura oni na ASANTEMAN nyina me ye dem ni fadie ASANTEMAN kwaso Migusuni na mwa baby a medinai kumase montin so na bia kajetia na adum kwan so na medinai baby a medinai ya to din se a team ba kumase ne kata a team a na baby a medinai ya ha na odasani timi twam so na ona anka fom wo nkonsa susu wadu jakodu kedeche agwanu mu ho enne wo hwe machiri ha edi adanse se ampa tumi bi wo baby ASANTEMAN kasa mansia kasa na baby a yedi mabe hiya minua bia ono so wa kadache maache ya eja na what today aduma frame osai akwasi ya osai controller na adwuma bai na wodi no mantemo ha se hano ye wo hano se ya bi hutri no sika fam a yeso ebu ano mani nya bi esesa o de ya mano ni sika na mo sesa bi ayo na ene nipa do se na abese sika ni bi hey ene da ko kesi a ese ye na ejutum se empeso bi akwa beba abese sika no ye hu no kumasi dum ano enya se betwa ye na da fom nti ye se obi akwa no ya na so obi akwa ntre na ade chia no mfa so obi bi se ebese ye bo na omra ni bit ma bo no na ye no ye na da fom ni ye na de ye fi se obi a ejina kono no a je se ye nye se aduma ide Obama kura ba mo se sika ma Obama kura ba ye de ne nye aduma wo se ye na nanti na ye se obi amani ne adechie because you see ya amani ne amamre mu ye na na so da form a eni apre a you see ye twa jado to obi ba yetimi ne nya adwuma se de emra ne se e wo mo sempo ne de kusi ebu adwe ya se de Obama kura ba ha ne onye sika nya hwe e de nya ye kosom ye na ye jare kwa amana kwa kura bema ASANTEMAN da mo se da mas abusia fo se de me kan ye no ba bia edom be pie bia no sebe na bibi koso ene santen a eba imuhunu ye wotumi ene wotumi ne wotumi tumi mu tumi ye hwe mema ayi onti ya ye wote ye wura polisi pani a oda ASANTEMAN ya no ye wura polisi force hina oda ASANTEMAN ya no bere ma Kofi Buache COP ene akro no makasa ne bambo no ayire pampe na wasama akura pi ha wonya haba ntenwe ha ho fa ne hunam fam nyina bambo no ye adwuma ye wura na akro no Sano o tiana bai pia wa hine pia o nana Appiah do hine ene dia sano ene abiri o asa we nya ni dia ni bia aye ni brasa ene ona abiri wa ene ni di gra akwa kura na ni abiri nana Appiah do hine ne dia sano
Pia wine. Pia. Nana ba man kwai. Ya nana Appiah do hine. Na eba no. Nana Appiah do hine ya jin tata no. Nana boko. Nana brao. Asante wa mamre. Nana boko.
Yentia mi yari cham tete jakma fu mi aba du feba ponyam champion kwasi don kwasi protiam manya ade ni metifin bibin kintin panin mo fra so no otu ado 4 tam jefa kwadi abrani mo se ofosu ma na ponyam wa fa kra ma ne fa badia no otu ajaba ya o madawro ma Nyansapo abajafo ne ewura manhye gazi madawro ma mo nya bra ma ha no Nyansapo nti panye kwa to fie ha ebe ma mo hunu ne ekoso fie ha na menemu mabeto mi wura na ofenso man hene me ka ofenso man hene na mo be madi na mese na dawro ma edi ne dosu bia na mentman kan nyina na bodi no na tie fo mo amwatimi na no dawro ma nkonya din pa de sei ye frame na wiafi akente to so mi ensa ofenso man hene na wiafi akente to so mi ensa ofenso man hene no na no dawro ma ye ka to ofenso a facha me benefo asebe yaba de ne aba granje na kan ye ka so ofenso a na ye kan de na ma ofenso ye ari a che kuro do preko ape ye kan ofenso a ofenso ye kuro a eso na ye free to KOBI ante adanse ani ye ba adanse kuro frumu ani ene nemu a ebe free duma na afo eno achi ne kwa adu amoa mu na ye kwaji asase free sabi ASANTEHEMAA ile efra na benefit for wawo ye kwa settle offense no offense ye kura ASANTEHEMAA ye kuma no ndi asase de etimi aka se ASANTEMAN mu ha de ene esabi obia ni wa o wa asase ye wura ASANTEHEMAA ene ode ma ye na ene de esie ya be hia ye Asante nema foye ye hunu bida OTUMFUO pokwa repenso de na mekida konya hunu bi anagwa mtwifie ebere ofiri mu na medi mu ofa wiafi akento otoso yenu nachi na wahima de ye hunu bida se ASANTEHEMAA afiri mu na ya maami se ba se kun pa ni ye kun ani enka ASANTEHEMAA be kun agime dodo ansan ye do obi be di ASANTEHEMAA no anya ko wo ye nipa odi ni huni wo ye nipa oye defo wo ye nipa obu ade wo san nim empanin nsem eze woni empanin nsem a ye mfa metena akonya so na owa daji nso mani pa bia mi ameka sei okumia ye obeye no efe kwa wasimi kunu betena me nchen na ye ko ni ye ko ba mo awuo na sabi ebu sabi ni wode ni sa tu ya ene atuye abesin ni abesin ni yesu Nyankopon se o man da bi nsina maye ye tosum ye nu ayi ya ASANTEMAN ko na enya ye kan obu wo a ahagura wo ba usuro kakra na amania ni ye ya nile ifina akokan ya wada the court assault them a ya kopre ni kurabe ani America ni se ima sabi na hima ASANTEHEMAA mani Damirifa bi afi na se tu openso se tu nyam kasi oni ASANTEMAN na mi Damirifa bi se kon di anke be kon dodo di asemi ye ba mo wu na ye ntino ye nyina ese den kabo mu Ghana man ASANTEMAN tidu eden tiase ye kro ye ni be hia ne kata e mami echi ni kasa wi no ye me kan ni se dura se na mkese woni na ASANTEMAN nyina me ye den mi fadie ASANTEMAN kwaso Ghana man kwaso wakini pia o na madawro mama bana na feso hinani mu na manti bi bia fa mo ni nko ho na kama ma na no madawro ma kami mi kakada no nya dia America feso pa o mo ni nko ni de ASANTEHEMAA na nam ni so ai ma yinya e ya kwa kun do ma se to so mi no na nkrofo pa niema ne bi no se sa niema bi ayepe ye na na wi afia kenten a odi ka no woni e de o kan ya ni se
ɔmpɛ biribiara na deɛ ɔpɛ ne mmoa ni biribiara nkɔ nti wɔkora yɛbɛsere no na akɔɛ yɛ asase deɛ wɔde yɛ dɛn ɛnɛ nnipa ani abere yɛ ne nyinaa Asantehene ɛna n'adawroma ɔpem so ɔno wɔde maa yɛ meka sɛ Asantehene kuro ne twitwiyɛre yɛ a ne nkurɔfoɔ a yɛwɔ hɔ som no ɛnso asase no n'adawroma wɔde maa me nti ne nkurɔfoɔ te so kyetiram ne nkurɔfoɔ ɛte so ɛnso asase no wɔde maa n'afete no yɛka Asantehema mu asase deɛ a ɛne yɛafia kɛnkyɛndeɛ ɛne sɛbi ofinsoma deɛ ɛmɔ ni nkɔ a na ɛkyerɛ asase wani nkwani asase ya asase no na nka broni kura na bɛde tiebie nka na su yɛ ne kyakimahene bɔhye yɛde nkransa ahene abɔhye yɛne asɛkyɛdumase abɔhye yɛne anantahene abɛbɔhye yɛne bia yɛ nkwanta abɛbɔhye ɛso ahemfo a ɛma se ɛyɛ mmaako aduɔson mmaako aduɔson na ɛhyɛ waseɛ nkurɔfoɔ ne ɛyɛ obitirefoɔ ɛne abrɛbɔfoɔ yɛ aduɔson ɛna wakyerɛ du ana sɛ ne damase ɔhene piao abusuafoɔ sɛ wowɔ fie a ɛnyɛ bɛtɛɛ saa yɛdi ne mɛmam ɛha mammerɛ ɛne amanneɛ a yɛdi ahi wɔ manhyɛ fikɛhyɛ mu ha yɛka mammerɛ na yɛ Asante Nyansapo me mese ne menyima ho me gyina me naso enso menu menu madidi mframa akura me ho me kura se da ba ya mo antima aba ha no be hu de ekoso bia wa ha na mo awehia abrantie bi madawro ma me peso no abebo ndin oburu fie du ngotwe kara je ya hia mejo so hene bajo na wudi ndi sei na from da che hene adusi poku efri dwadare nyama hu se wugyina wona so wadawro ma wo ba ha de na ekoso wadawro ma se ba na ye besum asanteman na asum era na afia ko bi se 1.2 mienu na ye jana kwan na wakokura efri se na atof se de KOBI asante kra ko no focus e doti ye no eno mo ne gyina ya bi si na ne ye di e gyina na kwan na ba na se na bebre na ye de ye ne ehu a na mi hu bi eda na titi bebredi ba na me mfa mani hu bi da ba hu na bebre na ye so bebre so na de aka ye ni me so ahun titru yan kasa ye mu ne ade ru hia wo hene bi kra se no si ne kasa ye hɛ ne bi ko che OTUMFUO be drobo se o pia na ntoma no akofom kakra me o hene ba ko di ko na musanse no e kyerɛ so no kyerɛ so ye hene kɛse enya wa fɛ no nti kro se ko ha ntoma no kofom e bi do mo roro mo na ase kwa bo ansa na mo tima kyia wa hene na wa busa se no kyerɛ se apa wo ko wa hene kɛse bi so ani hwɛ kyinya hodo a bi hu no wa haran busa e hu sampa ahemfo kyina ya de se e bi di bi kyerɛ de ampene fo ta aka no e bi de ne so e bi
Indian Sudisa, Colano Prana, Yana and Yapet, Yamian Tessia, Sona Sicilian. The baby one and I'm for some of come maybe some almost the Bob and the Maxima can go be not a tradition, but I can get it, but I can. And so some of said, I did a Bombiano, what they put here, and it's here. And she, because of Yami, she will pray at the Academy and so. Now, down Mokan in Aboma, who's a Jamam say. Because I probably as Anticotico, the water, Asantua Mamre, Asantua Mania, Asantisu Biche. Because young coach are very rich. Many abroad meeting come on, no besides so from Morocco and buy and sunset. Now, hey, so they are telling for 4 to find a bagana banser. And I said, how about when you must so? Naniaji, never be brave or who be that in your entire life. I chess and Asante, you will be kind, you'll be there. And okay, and your sentiment one at Ghana and him. I tell me, because you say you are self and every team is here. Or share near my children or her that shred your body and to me and Casanti will be a proper scientific neighbor. Neighbor, say, employer as scientific neighbor, 7 minutes manage. Say, as scientific neighbor, and say, I'm ready, I'm money, yeah, this FN. Would you to say, said as and the 4 takas who come up in Babano, and I saw her. And my mother say, no press will come up in the back. What he be by Nipa a dinner cheap in the part to my guana, and Chessa and Pokemon in the band there, and I saw her the Yajuma Pa. See, I can't dinner, I can't remember. I don't know, my dear, because I say, Grow, number of the way and be money, I'm on a one, I won't pay. Sentia Mounus, I said, Pempi, Penissus, or my real few chrome here, being out with the Bassi. Tamana, young Quadani Susano, my Abrafudini, but me, you come on, ah. Trono crackers a correct tatting upon and a first one day one year. And Tennessee, our queen, she was saying Tino Ede, you didn't ascertain a mood to Tennessee, a queen, she did Tia, a demai, and like I said, in Wayajuma, and until I'm a fight Tia, Mamma, for the Mamma, with the Masabri. Asaman, I will continue no more, Sabi, you free a Kamemu and a Ghana memu. The woman ran near to you, near to the Chinaco for Dinner to your say Bruni, Sabi, also be idea, Sawanyamawa, Adriane. One for the number, that's a boy, I can't Sassy. And to my you can never rub on a yantuma. And so move, Rabbi. And I go to your own area, I didn't have also. And did you now catch any Nukumas abroad with me and Sangu Hosono? A salmon I catch a woman. Jamaica Truman, I said, oh, sir, a tea, a dear. Bayana ya fane sa kwa kwa hetro konkunuma edi otu fo nyankopɔ de mani pa bia wase eni sunsanso a wo ni paso eni sedi esi ekire enti ohwe din ahoro ya fa tutu ya hoso a ewo sunsanso wo yeso enti besre se enye din bia keke biko broni na kofa din unima se kire obo kwa wate na ye ne de no afa sunsum be ne tesa din mu ina nanam so ye gidie mu trom gidie mu tese sunsum wo din mu enti din bia ye fa tonso bia hwehwe ni sa wo fa krom din a wo tiase wouldn't say this chre enti e won susu sanso papa e dai e wo so tibe stress say din growth din mo wadi no yenyai ye wo yentu ye ma no so ya kan ni atuna kan din se bo ya ngona ni atuna ngona din wo ye fantini atuna fantini kan ni atuna kan din wo ye se musemu ni atuna musemu din ni nyambra fo se be ko me hu do ni bia wo de adusiba kuda dabi me hu no bi da dabi sent na me crowd sent ko ni ba ko bro ni fudi atuna asudi so tibe stress ene de yenyi film na se de wo kan yentuma fura yentade dumpo se yentuma no kwa na won't be fra. What the matter there show come efe echre amenu sampa Ghana asante yanso ya wade nti yame yenim ko na titru di gini de e be stress enyi film na yentu yanka se ni e was chre na efa solo kwanso emreye meni anopa bi se ozu bere so me ha bebrebe na meja na so akobo adwuma na ye nyina ASANTEMAN ko so nti na ye wa hane Ghana manya se be obi abehu de ko so ye na nakwa nkojem da se mu ye frem na na asu afram jem na me so da se piao na what to say e ba so ye ha ye ba ye ebi be pa asem ebi be hwa ade ebi so be sua ade o nante se ne say nante se ne say mate se wahema da fom na me ba be hwa na da chiri na nya bi aka kire me ntirima afeso mi kuro mo hine wa ha me ba be tonsu ama no be drama eni apata nte se nya de obetime pie fra pata na se ko tonsu ano timbaza be ya mi kuro mo hina ye na masa ba be hwebi na da achi bia menya bi aka kire me ma na je se me nante se no yodi ga ka de me no ya de se o be hwe ukuro mo hin wa ha ne mo so be se so am no kwa wa ya ipamu je se no kwa na te ha ASANTEMAN nya ne wa ha
Eko hinkwa tina abaye. Edu yesa danka ye ipamu na num se zo sa ye nyina benya bia no. Ye nya na eso asanteman. Yese waba na opose ntiri manso huru ne ekoso. Eno na ye beto ya ye kan bia ewo. Ma me wo so di ni sei. Ba sho me ya kosi aboatwa. Akosa be pa se ma na obesua de. Ba sho me sua de bebre na da chimanya bia ka hye me ma ani nchi ma no. Enu nsa me ba ye. Du ba huru de ai. Me ba ma ko na na de na fefefe. Me hu nya bebre me hu abrafo me hu nya bebre ti menya bia ka pa. Asantema mra ti sei. Kama efe. Ona Asantema da ase. Oyi ma won so boko de. Boko. Na wada uruma de na ro nam tie ha. Oh, dia ma me ba ha de me tie kire ya me na ne teba hene. Ti me ba sa me be koa ne nyina ya koa ne ayeye. Me we bia nani. Ti no ni ase adin Asantema da ase wate. Ni ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Wada uruma ntuma ye fe ni din de sei. ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya